Egasa ne wan. Nenye wona wan. Hɛ. On adwuma we no. Enti na panefo akasa babuabu ho. Ɔso so usua efofo da ma je mobro su man. Da tu kom. Nshiraya fan. Usua efofo da ma je mobro su man da tu kom. Ade ne waye. Ne mom bakura teacher na akɔfa so mabrɛ. Na kautimi ko sanis kan fa mano. Se ma okuntu kwan. Ma memra ho. Hɛ. Nyame da bu awo ko mama unika ada no trouser. Abro sabi so ko bo firi so behwe fam. Akoda na egwomu ni nyina no da na da no kran ehia me. Se akoda na da ba wiase no. Yampu nipa. Yampu nipa. Sidie. Yampu nipa. Boy ya de firi mofrase. Akana no atom. Adi mi sayaba. Yesi akora no kosum na so akọ aboati akoka no. Yenkuna na, yekuna nyiye. Onyame dinam so ma odi akola ba wiase. Sa bema no kura na Pauli obisi me nyade kijo Pauli yanka sa akora ne ba yanso ne ba no Pauli obodi ama akora nso nyina ho na twere tiko na twa aja ko furu tiko bra na hade o say the difference bi anim ye besi ehu bra ma tiefo na hwefo ngaka so enko so man so nyina ho but entwa ni ma twere tiko ho twere tiko twere tiko what the opani we mistake ese ka use condom twere tiko bra na twa opani ko furu nso tiko bra na mo a show Facebook ne Femsan TV ni YouTube ngaka what the shakoda tiko o ye mistake ese ka use condom brother. Oh, you mistake. But you are my uncle. Okay, you want to. Yes. Where from so it's going to condom. So, shall political, ever political. Difference. Ode, Roberto. We need to Roberto somewhere. Credit. Oh, I did one more. More than my yamma, the puppy yaw. We need a mammy. I know. Shall political. Very good. Where they say, oh, political. I just began and got you. I just sorry. Sorry. Furniture. That come here. Furniture. Photocopy power. But what anyway quite action. Just seen some dozen. Oh, Duru, what a picture you we have from so. I said, you should condom. Come here. I'm going to cocker. So, why ya dear any? Only be about this young difference. No, I dear me, Yanni say, who say, control our video at I didn't say a man in Pia one day. Meaning I'm coming now, you know, who's wrong. Oh, so I didn't have a musu. I'm from Sorono. Aha. My funny copy, at you go. Oh, I'm from Sorono. We are man, yes, I did. I'll be trying to go number. Come here. Come back, I tell you this. I didn't mean my to fetch a man in Gobbleton. Near Catasam, so. Yes, yes, I, my father, are one. So that's it. No, idea. Oh my, we do it say. And I say about it. I say, anybody naka. I say, Papa, also about the cocoon. I forgot say, no more Italian as my from there. More Pietro. You. Or Pietro the Cocker. Your mum, yes, Sadian. Eh? Medamica, you may come and patajasso. Jabibia Manenka, Nemo Shababano. To our generation. What it? Yam Punipa. And Macolano and Dijon. A winning. If you come in my council, be baby, watch it. Okay. Now, no, 32 baby boy, Mamuajo, and I knew Minda, what fast about a worry, or say, Odasadama, or no Bija Winina. Okay. What? You, Medasi, Uncle Soyanko, Kwame. The amendments making. Minim say, and Trakon Chrono, Ebedia him. And Kobe Kunkuni for Kwame, and also Huno Crano. And the map. Said me dear we kwame e dance so Ghana memni asante mem no kwame we nye kwa ba asem bia o kwame ne ya ma no kra ne nadi na me dia on me mpese me katia ejabro bebebri ni nyina ne se me nya hu no kra nkasa me dia wase na ba biam di ya o kakra ni kwame
presidential convoy kra no nsuo tage na president kra ko ba bia ehia 4.5 Emuadi. Empanense sade chena se yante asem fofora yechi mehuna meka de ye nanso wotan ne wo mu na meka no mawi yesene se be hye mebo na teteme me nkuta nanka ne megya nanka ne makoka se mehunu ya anka sa obasa asabone aka enkase boja titibibo mposo mayenko na se wokoto sabo bi si wunua so a ka kire no se he aboa sori yenso anuti na me wo hena na bisiti eja wusu mamponkontonchi de hye damra wo buo hi akuma waserbo sechi ayese no so dade kodi mani nsem apampembra wosi ebura mamponde hye ni bie danfo ye dan bremo Dagon, Mebinko. Asidankuma, Baby Joe, and Richard Smith Dunker. Sir, Amade coming to me, my brother. Maybe out here in Shawan 4.5 FM. Media Jaus Mampo Kuntunchi of here, Kumanana. Wakashi Brutu Bakwame Gonga Jatra Trasia or Ewiase Mu Nsem Brewo. Amansambo for Kwasibuafo, Ayakrado. Sansuna caveat probit and consoling Krobisuma Hine or Chikromnika Cobra, Assemblyman Ayakademy producer Naji Ampo for Mensa Sikapa or Tosso Mienum and Passaso number 2 Aquamuhine more Piafo. Paul Elizabeth Mark on Facebook, a Hoy in Show 104.5 FM and a YouTube in Short TV Plus. In Short TV Plus, Pemsign TV or Multi TV decoder so. Na yebe sumu akosi 10:30 na yema muso said he got to talk no nya ni amantem na football commentary ho na sefata say the chairman so na so trase afa for birthday esenke koda na so bende wan ko birthday onidi yes trase na di Ewiase Mu Nsem bro kosi 10:30 na yes sorry sure na be bawru ya fe ya hwe adifu ahodo a omdi nuru ahodo eye adwuma na o kwa sorry na ahumi obeko Opani bia oma asofo nro ka kire se ukoji suman ekoti asori a wona wa asori mu nyina esombosom oma ya swati ti se o ko asori diagnose ahifa na ugina benkuma na nifa na dachi ankwama wa anya yiraba timonsha nso ese nsori na buburuja ase otwunwi sanso na peteshi ba nso abu eno so bupa no asor be na odiwom asor be ya kache na nwumre ababi ko fo odifo bi a oso be wa no ne wo baako na emu nsem bre na nwumre caveat ane the controversial man akwati buafo ye be dagu no so sansem we nyina ofidie so odifo Elijah Poku ne komani ja titimrim o man camel be shi bala bosum kese nyina ngatin kana nyoro ofidie so and now cash cobro cobose odifo ni trust dani enso tie pe obo echidom abranti bi de riba fia wono since me bani mu na eba kwasi buafo kuro dwane ye so odin saka na shoke no hey aprugusu pa ana wosan ofia aseme na ato no obeka na kosem na afedi akosi din nyina atumanim amansa buafo akwasi buafo brekum na mu wana bekum bulldog mu akoba kwa me mejoso na hote say Asia ni adom kakran nyame nyayen okura yemu ebi akoso kama boko ya konso die na menue yeah via yafe okay we nyim no fa no bo media no fa nto bo media no okaza nyim
Niao, niao, Jesus grow. Agasi? I feel younger. Candy Pabrabo. Younger. There, Beba. Bravo. And your foot. And your better. So, Becatoni pan, I ding. I mean, none of the. Did you say, and I say, and be angry. A bus are not boarding the air phone. Nobody more transmogrify. Never been day. I'm good Germany. What's on Calabrim? Into a very quick Germany to go. We all the good one was what to David. When Germany is have an uncle for my. I'm over be boom a bum to do. But yeah. The guy was a man. Kese eni mbune bope ketu ani brope sa nti to kese preku ko bra ware kese preku nyame yo na niku fum na wo kanwa wona be say mistake me so teacher so tisa kure bi kan accommodate to betam na be fie no na abato safra man for say ya no mumra me boy because so I'm from untumi shara trade my friend carry go shara trade mo Agasi kwame fa nkabo twem na fe yento aso kwame me fa nkabo twem na yewia yemfa sofo no de no emra no ye wo mo so pa eyipa sofo ne nana nsiase opoku ageman a wotoso miensa otumfo chiame hene no nana yaw mensa otumfo chiame nana kwantwi berima adumasan ni fahene agona abusuapanyi ya aboache bukanche maame abena domfe maame adwoa apomaso maame dora echampoma ena sabri kakape aka ne krumu a wote ne suo waka ene oba panyi afia mensa ne amema ne mma bi eka ho ene keneto wusu ansa dodo afre ne twemasi Dominic say wusu eye Miss Felicity owusu ansa ono ewon kran emma bi ene Frank Akuokon owura Kenneth Boache owura Steven Sapon kwapa kokomu ano ye ntwuma nana ajei performance sikapa eye mpasaso number 2 anaya akomuhina akomuhine eno no ono ewo Insha FM wane abusua enkaye ni nyina ede abase emfanto adofo ne ejamfo nyina enim sen wade nyina wo maame ene wo ba wo bibia oba panyi adwa konadu wone ne ba eye owura ye Vida Boaten edaya wan sorry oba panyi adwa konadu nyamfinhia na duoson emiensa ana ne ba owura ye Vida Boaten a aduonum emiensa na abusua kire se onko apesire biara odi maame ene ne bai beto mpam nyame ya adoma memene dai dai anim busume dai toso nwotwe afie mu ewo semfi bekwai asantemante mu heya na eno mu no wo mu bekọ akọ kope wo mu krabia abusua kire so mbesa aba betenase na afie wo de eyiyo no de atoso ewo semfi bekwai babia wo mu eye wo mu ayi no a na nyame ya adoma ne kwasi ada so busume dai toso enkro no abusia bekọ ne na asiesom ewo Presbyterian asafo no wasanfi bekwai anopa no nkrugusi no dumienu no ebebo abusia se wokọ na asiesom ne ba obesan tenase na wabenom sikasa ewo sanfi bekwai bebia oye yie na wia donko ekusa nyimre no nsia ebebo panyisi de ne chia pai no obi anepam ede ema no de osu no ane eboa no pepa na niwe mu ne suo momra emeja adofoi na won krakra on de hie mienu maami ene ne ba oba panyi adwa konadu ana afi owura ye Vida Boaten na won krakra wachi krakra akwasi gba for me da CP Medase ojitum de hi se osofo bi ana di for tof bi ko je duro okoji suma betia sori a mamu aso dem hono munyina so mbosom ojitum mejitum aden se ni freni chi ni freni kwa ya omu yenu nyina betamenem okay so dem so osum nyame na bosom ti na akoy akobi kokotena trotrum otrotro no mu a se taxi cranti nipa be se miensa te akiri ana ba akote nifa so enti akwa no olodu ye no fa phone obetest ye no fa phone no frɛ boss kano master stereo na midnight no de na uzi mintia nifa no mitia nifa na beje so ana se bonkum no na asleta na no de he wa passenger ba akoto se na kwai ebi atanu waka fe o yata do tifo na bie do no kai obi agya no so asem yaba afa no tu otu trem no okun a wokun se training ya
ɛtoanyɛ okay saa ne teɛ all right bible si tiri no ɛnya na ɔse sɛ wosie nyinasoɔ no a ɔtene ni bɛyɛ dɛn nti ɛtire no ankasa ɛkura ade no mu no ɛde wokɔhyɛ amena mu a kaa no nya sɛ driver ɛboro na ɔtena stie animu a mo a motim nyina ma akwasi na abɛda hu sɛ asɔre a meekɔ yi odinfo yi ɔkɔgye aduro wobɛne no ahu sɛ waba na ade bɛhu obi kɔgye agyesu aba tuma ɛfɛ no agyesu ɛkɔyɛ asɔre sɛ waba no na yɛbusa nsɛ na agyesu no kwan bɛ na ɔfa sɔre yɛ asɔre no ɔsɛ agyesu no yesu no sɛ nti agyesu tunim sɛ ɛdukura agya yesu nti agya yesu wate aseɛ alright kwa metire no nya a ɛtoanyɛ meda ase saa ne ɛna yɛntie wei a yɛbaa yɛbobo ho mehyia ɔsɔfoɔ bi mehyia no no ɔne mehyehyɛ awareɛ sɛ ɔbɛware me enti awareɛ no hyehyɛ mu ne ahoboaboa so a yɛguo no ɛna ɔde bɛto m'anim sɛ ɔno deɛ ɔmfiti prɛko no ɔnyɛ me ho adeɛ kɔyɛ n'adwene sɛ nka ɔbɛyɛ me ho adeɛ ansa na nka wahu me ho ɛnso so no ɔne ɔbaa bi atena ɛmfie 9 wapem so abaa no wɔnwo enti me so wɔmɛfa me ɛmfa me ɛnto no ho so kyɛn sɛ ohun sɛ manyinsɛn ansa na ɔyɛ me ho adeɛ ɔne me kaayɛ no na mehwɛ sɛ wɔ so ɔyɛ sɔfoɔ na wɔnyɛ me ho adeɛ no wɔpɛ kwan no ɔne me ada no na kyerɛ sɛ hwehwɛ maso yie enti na me ma me ho kwan ya ɛne ɔno a kasa kaa sɛ ɛnyɛ sɛ wɔmpɛ me enti me ma no ho kwan na nyinsɛn ne ba pɛ ɔbɛyɛ me ho adeɛ ɛnam sɛ mate ɛna agya ma adwene de sua na mete na se na me ma ho kwan enti me nyinsɛn bosom yɛ mmiɛnsa no ɛna migu so aka da bia sɛ woka sɛ menyim ho abɛyɛ me ho adeɛ sɛ so bosom yɛ mmiɛnsa ni wonyɛ me ho adeɛ mahwe w'ani ma wonyɛ me ho adeɛ enti sɛ wopɛ sɛ wokyerɛ sɛ ɛna ɔsɛ maame me ne wobɛtu kwan bi ne yɛkɔba a ne mahu sɛ biribia atotɔ yie enti ne nansa soɔ ɛna wɔne me etu kwan ɛna wɔde me kɔɔ nkwansamam enti baabi a wɔde me kɔɔyɛ no fie a yɛkɔɔ mu na kyerɛ sɛ hɔ yɛ abosomfie yɛsi firi kaa mu yɛde ɔno ane kaa ne kɔɔ yɛsi firi kaa mu ɛna wɔde too m'anim sɛ ɔno asɔre a wɔyɛ no ɛha ɛna ne ti firi na ha so ɛna ɔbɛgye ne powers efiri enti no wɔde me baa sɛ ɔbaa bɛware me enti wɔpɛ sɛ mehunu biribiaa mu ansana ohun sɛ madwene sipi no ɔbɛyɛ me ho adeɛ a wɔyɛ me ho adeɛ no enti ɔka kyerɛ me sɛ ha yɛ abeduru no atia mframa ɛna wɔno wakɔ akotuo na wɔne suma no wɔtu no ɔne ne kasa so wɔde ne ba abɛyɛ asɔre enti odu asɔnde mu ha wɔsesa ne din ɛyɛ mark enti wɔn nyinaa anim sɛ bɔfo mark ɛna ɔde yɛ adwuma enti ha waba no afi aso sɛ ɔbɛyɛ bosom no na mamre enti na mamre ne sɛ odi kanaman enti kanaman ɛda kaa no boot bosom no so ɛda kaa no boot enti ɔmo ba bɛyi na wabɛduru ha no nani ani no ho so enti wɔka kyerɛ me sɛ yɛtwa kanaman no edi gu bosom no ɔde aba no so sɛ ya pa suma no besane enti so sane a na sɛ ɛba na ni so a na wɔde ne kɔ badwa mu a me nso ne nsa na me nka nkyerɛ suma ne sɛ wakoa yɛ asɔre ɛwɔ kumase enti mfa no nkɔ badwam enti saa members ni bi huna nanim ebegu ase sɛ me kasa na me so ne nsa a obedi machi abetena baabi a me wa ɛhɔ ɛyɛ kokuwam ba akono no ɛtɔ so biem suma no osane a na nsa kora na ɔnkɔɛ enti no menye tuo sa afi ne nkunman kwan ɛne krama nam me de mana wodi a ɛno so ba akon mienu no ɛtɔ so biem ɔnom nsa kreti dukura a wɔbɛnom enti sɛ ɔnom nsa ne saa menka nkyɛ ne sɛ na na wo kɔ a ɛmfa ɛnsa no enya wopɔnkɔ so mesrɛ fa nsa no kɔ ɛba saa a wɔde bɛkɔ ɛte n'ani so a ɛte sɛ deɛ ɔnom ɛnsa bia enti menya ne saa afei so sɛ mehwɛ na watena ne so acha me nsansuo na me fa nguna pampam na mfa bi ngune n'ase obɛte akɔ ɛyɛ dendenden a na sɛ broni ba oyi broni ba maame sesa broni ba we me mfa nkyerɛ no sɛ suman no prosini ba broni so nie obɛte akɔ enti adwuma a ɔde me ba sɛ me mara na me mɛyɛ ɛno no to waka saa no na me dia minim sɛ woyɛ sɔfo kan a bibia anya den enim me dia saa nhye we die mentumi eni so sa wo kan ya ka me ani wachi enti no me firi akɔ a awo no kora me na nwo me dia meyi afiri honom na misuro
emra no eso mintimi ni so ano ka kire me say e suma amba ene da meyim enti se meyi a suma no obebo me obekume enti se de meni ho kwan sa pani ampa ye di kro no ho na wotwe ene papa esewani ye twa krama no ema gu suma no se ya pe kwa na ne suma ni sane ye obo be me daja ema men tuma me de koye ena me yi na me de bo ne danta na me nim kura ye nti a chia me fo e won so wan na di na chie me so no stay ene bla ba ko no so kuno ena ne o mo kire me se de yesi me ma ne danta ena ja me ye ne sa kakra ene me bre hoye ene atantan dia me hu ne mani so no ene akokọ hoso papa no ye nkokọ bebre na akom no ba o se ne batakali o batakali gu wonom wo se batakali otimi wi besen no o pigu batakali no mu afi otimi twa no ho komo a no wa che akokomo no na wo so no mu no wa ne tira henanum no wa tiniti no no wa wi ni tini ho ne takra ni nyinara no na no atui akokọ no ko no wa fi moja na no wa san ato akokọ na sensen ewiem okokomo a china na wo ba no wa san be yi akokọ no wa san afifim enti in fact e hokra misuin ka sa be ma say die minimum kama fa me wanye dey ama no na je se twema so e ha me ye ne ha me pa fine eja me ne dey eja me ye ne kakra ko fe me se wo dwale aduro no ma mra so ye nyina wo ye na otwe ne so ye na eja papa ne ja ye kwan ne sa Africa ne ba beduri kumase ya ba beduri kumase ya pe me so already no me ba kumase ana ma ha me dan a che se me wom enti ohun me na che se me wo me dam bibia enti me ba beduru ye se ya pe no me call ni fie me call na wo ba e wo fie ho ena mbisa na se sofo wo ba ye wo se pe ba bi fansa na we de we mni para da che se wo wa aburuchire afa na wo ba na me se na nya wo na aka che me se wuni yiri sofo yi wa ha me enti se wo ye ne den mini ba bi a me pafa nti wo ba no me bisa wasem se wo ba na satantan dia me ko hunu wo diodu ekuromo no ba no onim wose da bi enam se me na me ko de tiatantan de no no mfra burochire mra emeje awade wo ho ene wabu me kwase a me ka asa no sofo me baaje kura wa ampere amama amfa nsi wo opam me in fact na ahumeti ere ma humetie ena ne me sa da amani me won ba bi tinti ena me potena me de ti me kotena me de mo no wansi ho se me didi se me yedan wansi ho wanfi me kura me ko wa no apam me enti enam so ma me de asem no e ba wadwo beto wadwofo ani me ma mpipa e ma me de ko save no ti ko save no ne nsa ka pipa na no de dwatoa e san bre me se ne wa ye no enye nani a o ye mistake na saa na ne yire panina enam no so ma okotu usuma na efe na kue cha wona ne wo abaya baako enti baabi a ye ko ye no eye na se ene saa papa no na wo fa aga na onani kan na ya asore enti ge no ene ka asa ne papa etime boa asofo ene wo kire na kwan ene okoye oni akue cha anyi nsan wo ye saa na mu nsensem saa enti won wo ba anyem eye ade a e wo honom enti wo me fa ne mfonso ina nche no na me nkoyi asem ni ye nkoyi asem mfiri wadwo na obehwe me ampa waka say no misme mpema nso wono so kura ne san eniema ne ahohom a wono omudie enti no na me kwa na misuru enti mitwa so ma nko wadwo ho biem ana me san pem koe mira papai ka asem de say to me na me feel say obehwe na waye wa ni hu dwuma bia na me ankasa me nyinsa hwe me ho kakra na me de wo ye ma wo aba bedu sa abre akra na nya afe ene bosome nkono aka bosome mensa na akronya mfie mienu won hye papa yi dress da akra ni di po won toye ena kampese me kura na ma mentuma sini se me mfa nche kira akra no menyem wa ma me sini se me mfa nturu ye fun kura na menya bi kura ama wem da kira akra ni nyina wa mfie me enti wabu mi kwase ya da bia me ko ha na maka chese di for da ben ena aba beto akra din chese manim de won pemanim kura ede ahwe na ni nyina ti atwam sa asam sa ha me biem se me de ko wadwo ana wo pa achew ana me ko yi asam ne baae na menyem
wa ansam aka ina wa ni so ma wa wie akro na nya afe bo so me nkono still wonto badin entmesne so ma me bi say de ta eto no say ba bi ametene yatume mi fiewura wa mam 2 months watume wo say ne yesa na te de a ene o fiewura no wasisiw ba bi ani ho yetu obi ma ne 2 months enti no jiska na for rent control na yenko serve fiewura no na ye ma o months ni bi nka ho enti me call ye no and I'm the to me feel on him and was saying, I would mamma 2 months, I count 4 months. And Tino, a semono, and could do say 4 months and so no. Now I hear baby, and I'm bebo papa money. Papa, catch him some in copedine, make a pair danny be, me be. Papa, mam's can go to ya, or semi cramlis can you made no, and I'm a high dine, na me the amount. Papa, high down, and I'm so, I must say 4 months and also, I'm a few run what to me a prapia. Say many a magu abontene many a crade abontena menya baby nya den emfa entiniti atwam nyina say me san ko bona mane yeso odifo say menye mo anhwe me wo yeso anhwe me say ske kura me nyina ahye say yatume wo ka je me say me nkopɛ dan dan na makopɛ wo so wa antu ya kan say wo ya me dan wo se me di dan bi e han ama me hwe ana asɛm na ha me wo hum ya no wo pam me ɛna me san de kɔ da wadwo ho biem ɛna ɔmma mpipa ma me kɔ sɛ wo no enti ye hyiaye ene ye ka asem no eno mbisa am se dan manya bi enam se ya manya bi o mo se 6 million enti sika no ene hia me papa no se o sore ya o se sika no ye beche metua 3 million oba no so fa 3 million so na wo mfa nko ha dan no wontenem enam de to wodwofo anim se me wo ye no manya sika bia ni ho a ekura me enti me sere nada wo ha dan no na wo mfa mame enti papa yi asole ya wose me de 3 million na metua miniska bia betua enti 3 million no so kra no gise mo mame 2 months ansana 3 million no metua wie bosmi bia me de 1 million beba aja wodwofo kan na gise sa na akwakosie enti 2 months na after 2 months no ana wode 1 million kokoto ho ni nyina na se metimadamfo bi so wode 1 million koto na wadwofo so ate 100,000 ze aban sika na omde 900 maame nti next month ana wode 1 million koto ho na omsa ate 100,000 na omde 900 maame na sa koye 1.8 na chi no onti abiem me so me de da wadwofo so wonto akra ne bedin say wote wadwo ha so wagya me no compensation wa waste me time afi so akra no so kra no me wo ne manyi nsem nya no wan hwe me amoka se bebre sesi are de penti de ma ba enti say de enti a me de ba ha ina ne say e ko wadwo ho no compost de say 3 million no menye na me mfa nkoje dan no abosomson bia mko ogumani mu ase wantimi antum bedin me na wana mfo kra esere me manim agu ase wo mabusuam me pa cho da na me kene nyina Isra 104.5 104.5 and okra asem we emoden ye hegado we are your chip mamnisi compensation ava obey hegado so mamnisi compensation ne nyina ya ne brofo no aka no na woman we know are very smart sa on self no call brafo no ma suma ne se ne ya so ne yawa o de danta bo sisi no
sɛ wotwa ne picture tiase mu wɔde ba nhyira fm shop kɔmfoi yɛ kan bi a ɔse nyɛ nokorɛ nyame na afrɛ no kan yɛ trans bobɔ hu a na onim sɛ yɛn so yɛadwene so yɛsɛ asɛ ntu hyɛ da sɔfo no san bae ɔba de hyɛ so a still ɔsɛ ɔnyɛe nyame na afrɛ no ɔbafo mike na ɔde yɛ adwuma nyɛ atia mframa biara na yi mfoni ɛberɛ na ɔso yɛ awa no ɛsɛ ɔso bosom sɛ sɔfo pakyɛ wei yɛ hwan yɛ anim agyimi afei kotodwe gu fam nemo akwada na ɔhwɛ ne yɛmfa no to nkyɛn ɛno yɛbɛde sika sɛ another time na yɛbusa sɛ sɔfo ɛkɔgye atia mframa na ɔde kɔte asɔre a asɔre ma no wɔn som nyame anaa wɔn som atia mframa question yɛbusa na nwumire no kevia to hɔ saa nso na amansan bɔ fa kwasi brafo na odiifoɔ Elijah Opoku yɛsɔre so a mame a ɔno nso sunsun wura no a osane ofia nkɔso ne host Friday no ɔde osaka no ahɔkew no ɔne ne kunu ofia akosi sɛ bɛte wɔsɛm kebia chibe microphone ani nkɔmɔ nkɔso kwame what asɛm ne ye kwame meti ɔsɔfo akɔgye atia mframa suman atia mframa na odu asɔre dɛm a ɔsɛ fɛ no ɔbɔfo Mike sɛ na ɔka no kwame nso me de Mike tumedin no na ɔde yɛ asɔre no Mike nso wa na kwame yɛnka ne sei yɛmfa nsɛ sɔfo akɔgye adu woka asɛm no mede calculator ne pen ato ho na deɛ meka ne ni ɛti wopɛ sɛ ɔka sɛ sɔfo no nso firi awurade a asɔre ba biara nso wokɔ heavy anaa sɛ asɔre no ɛyɛ mebisa sɛ asafo ba biara ɛkɔ heavy anaa kwame nyɛ saa na ɛteɛ ɔmo nyinae dabi kwame mekyerɛm sei hwɛ ɔn sɛ romanfoɔ asɛm bi wɔ bible mu ɔmo gye di pa ɔmo se ɛnhyira ne deɛ wɔnnim na wagye adi kwame me mekɔ roman mekɔ presby sda anglican deɛ nti a mekɔɛ ne sɛ mekɔɛ no na fada anaa catechist ɔbɔ yesu din ɛna megyidie wɔ yesu mu kwame sɛ mede akoma pa ne wɔdɔ kɔtena so dam hɔ na menwia obi adeɛ me ne obi yere nnae me ankasa koraa nkyɛ sɛ mekyiri bɔne so ahu na mea meyɛ bɔne aduro saa de ma mayɔnkofoɔ mu bɛn me a meyɛ papa meyɛ ayɛmye ɔhu kwame deɛ nti na menkɔ heaven sɛ obi akɔgye aduro na mene ne te asɔre dam nti da bi ne sɛ ɔyɛ a mabia na amane bi a ɛkɔfa mu nyinaa mu de hyɛ aseɛ kwame ɛnte saa da na ne sɛn kwame mekyerɛm sɛ wɔnhwɛ yie ɔno ankasa na duru heaven gate sɔfo no ekokuma boa bi na ɔyɛ nsɛ yesu mu gya ɛbɛrɛ suman bɔfo Mike na atia mframa na akyerɛ no sɛ ɔnyɛ na okuma boa no ne obiara mfa mogya nka no ma so a ɔmbɛyɛ anaasɛ ɔmonyɛ kwame ebi mu gyidie mu no nkɔso wobɛyɛ anaasɛ wonyɛ kwame ɛhɔ no na bɛkyerɛ kristo ni yɛ ban sɛnsɛn kwame na memetia so dɛm megyidie kyerɛ me sɛ ebia mewi wɔ a ɛnyɛ nkɔso da bi wante asɛm no ye wosi wakɔko aboa no mehyɛ sɛ atia mframa a ɔfrɛ no bɔfo Mike no ahyɛ no sɛ ɛnɛ amane a monyɛ ni nti kumodwan ne fa yɛ sei ma me atia mframa ma nsɔre ba nyinaa obi mfa akanka no mma so mfa nsan korɔ so ne mma so ɔbɛyɛ anaasɛ wonyɛ kwame sɛ megyidie yɛ a masua ɔbaa buru no mu kyerɛ sɛ ma menyɛ hwɛ twerɛ ne si yɛ mata kenkan odiifoɔ no asɔre dɛm hɔ no wonyɛ kwame na de okay fine ɛti sɛ odiifoɔ ka kyerɛ sɛ ɛnɛ gya wo yere nyɛ no asɛ na meka ɛna mekyerɛ sɛ nyɛ biribia na odiifoɔ ka wɔ sɛ ɔyɛ o wotia sɛ no woyɛ asɔre ba no kwame wobɛtoa so yɛtio toa so sɔfo bɛɛ na abɛgyina microphone anim wɔ asɔre dɛm sɛ obiara wobɛdidi a ebia twa kakra anaa wo ne ɔyere toɔ no pɛ baako ka ne ho ɛnso asɔfoɔ mpanimfoɔ ɛdɛs ɛna ɛyɛ saa de ɔsɔfo mu akwankyerɛ no nyɛ sɔ dɛm hɔ no ɛna akwankyerɛ nie ɛna mekyerɛ sɛ papa na wɔm no koraa yɛnyɛ na bɔne no wa na ɛbɛdi so asɔre ma no nyinae kwame me deɛ sɛ mete sɔfo bi n'ase na sɛ ɔno sɛ ɔmmɔ abrabɔtene ne kwame twerɛ ne se ɛne yɛn nyinaa ne yɛde kɔ atamuom ɛne yɛ o ɛti meme no deɛ sɛ mekɔtena sɔfoɔ akɔgye aduro n'ase na wɔse ebi akorɔ no bɔyɛ ɔnim nyame nti ne nkyerɛkyerɛ no na kwame mantie ankɔbɔ korɔ no a deɛ nti na menkɔ heaven kwame heaven gate ɛbɛyerɛ o menim kɔmfoɔ bi a nano na meka kɔmfoɔ yɛ bi asɛm sɛ yɛteɛ yi ɔyɛ papa ɔboa binom kɔmfoɔ abas enipa enyanka ɛte ne hɔ mu didi ɔmo boro 300 kwame mebisa sɛ tu kɔduru heaven
na sa konfo enyame ehunu mobo so omra o se wonwa wa bra wo ye sofo Anglican sofo father udidi ana akunafo ekom de omo ti aso dem come heaven kono enye wo sofo asam ne yakawu enye busua wo dem ye misa maame din ye misa papa din enti oti aso dem wonne ya na do dem ho na wo hye atiam frama ase no se na wo ka no come enye atiam frama me ti ya na mkotena aso dem mu ena mhye se ne amane oyo nyina e atiam frama come enhye na odi so sofo be crusade e wo chirikrom park so look my bota see my bota look my bota yebro akadie bedio enu aboton so na akama koma ebia sabre kura menum wi na me se mama me nsa so I surrender for Jesus din na ma me ba yo na ga se Jesus no otisro no ohwo come ohwe wo mo de akoma pa eba ne nchen no wade wo mo eti fawo ne ba bia sofu na kwani na mabawu wo akoma ya de gi ne di ye no anu no de ba ba hwe bu so mun koso mun hye na se kwame se uhu onwu ababa yi de o kire na asem no woni na kwani nam buno wasura ya wa ugina obi kwame ande okoba no anya asore ne de ankọ heaven na me ameti asore mu a me ne nkọ ba bia me ne ba bia amfa ne tumi da bia Yesu yebro Yesu look my botai see my botai de sa kwame me dia me hu sem me kwa kama esane asore dem ho afa na obofo Mike wo enkoso caveat omo akwanchira wo ni so kwame ena me kasa eno na kire Kristo ni a wo ya enkoso ti asem ni atiam from asane asore dem afa na obofo Mike wo mo obi akwanchire so obi ankoye enkoso be ya na asa wonye kwame so ye Kristo ni pa se emfa temperature simpo ena me di sa akwanchire na nyame do a wo do akoma pa de to no nya temperature ne da unya nkoye so nya temperature na make sa kwanche no ina so dem ho no onye kwame nyame akwanche kase pa ne se enko communion ne enko heaven aso di padodo se ne wa so dem ho di communion oh dodge question no kwame me se ni o peso ye Kristo ni asie ni communion oh dodge question no kwame wo se akwanche aba yemfie nsame bo nsuo bi nyesa yes yemfa mfie mma eno no benya favor tie ni yo enmonyam be na chance Kristo ni be communion anso yemi sase Kristo fo dodo ase na timi communion atiam from asane no mo akwanche aso dem ho a obi enu so bofo Mike na asane sa akwanche na wonya na kwame me se se nyame timi mu a menya mate menya me da se enti omo nyina omo koso mo ntra ho omo nyina akwanche be na chance kwadi communion live obi asim sem so ya bia na mo tete 4.5 FM akwasi bafo no se oye wo ma paden kwame Ewiase na yete no de nkoso kan nyina no de woni mu a woka ofa na ne ani ha ya na wokekekam saa men kan chiro ade efre nyame nkonkron ene obia why na dwen se opese heaven and opese Yesu Kristo kasa se Yesu ni na nyame dono no ontena ewufu asafo muda ewufu Bible ka ye wawufu asafo omam aya asore nso asore nyina ye wufu nyame nkonkron osikuru bia mu na oman bia mu obi obe na dwe se ono ohwehwe nyame no onyene ho onfa no ho kameneda nyame bebu ho Kristo ni papa bia no obetena wufu asafo muda se wo umupa nyame hu se wo akora we sei ehwe na koma akoma de kutano no wonim se odome me hu se wonim se me no enti wo kan se omo ya na so mo nyina oh kwame onyira asen omo nyira wayira totally enza except oto no onim se Christ no so no Yankopon no so me cheo so wadwene na ye so what the common sense na atia sore dem wo so sum nyame man konkro lidiu konkro de ni panamu konkro na kasa chire nipa Kristo ni papa bie ni ho a wote wo gina koma mu nyina na nyame pa nim se akoi fine baby akosa kraye no obomidin ana ogidi ye de but eno qualify o say wo be ko heaven ti de nkoso ka no nya adwen se oni oni aso dem no te oni se Yankopon no osum no oni se atem fama kwame oni enu nti na me chew say se o Kristo ni papa bia nyame nkonkon ti ni mu ade friend ti nyame nkonkon papa no de kwame no way a obemu atena sa asafonum nyame nkonkron nankasa na okai bible a wankasa hwe de ekoso yi
ya David to Bible ho ya mon konko kra be kasa kyerɛ nesa akwankyerɛ dɔ so ana me ɛna yɛ okoko akwankyerɛ ana me kyerɛ banku akwankyerɛ ekutu akwankyerɛ ensu akwankyerɛ ya so bebrebe nyina Kristo ni papa bia nkonkro ti ne mu no akwankyerɛ de ho but akwankyerɛ ne ba na nya ya wankasa within you wankasa wonim sɛ tim obi tim ma akwankyerɛ wankasa to us na akwankyerɛ we die hwɛ motomu nyina kyerɛ bia mu bia yɛ kan motomu nyina mu me nana brenya ye konfo bi ho ye ko ya no wonim folder water asofo ne bi yisu ensu a ya brand no with asore no edin asofo ne da ho ne nyina ye ko ne gu konfo no aso ye so a wo ye ho adwuma na ahomachi sofo ba be so agu ka mu de akoya sorry dem kwame me say asofo de bebre ho ombo nyame din but me say de be mo ho so mo wayera no nyame nkonkro na nkasa no de se nkonkro nkasa a tew mu no na obo abra papa nkonkro no ma ntena sa asafo akwase ma fo convince me chem de ntia asoro ma nyina yera sense ni pancho ni so de nyagopon no so se atiam from say de enu ntia me ka ntia de ntia ma yera enu ntia begin me ka che say Bible say ni freni ekire ni freni kwanya mumiru nyina mugu amenem okay etire ni nya eto nye sofo ni nye papa na omfiri nyame nyame nkonkro pa na tiri mu na wono anim se wokọ tede maame ke wakọ akotwa nkokọ adi okena manam enum krama moja tozafi ni etozafi ye de doso gu asene e ma okom na wa kwame de na peso chebe asore ma no na obakra teachers be no de pa wo atiam from sa asafo no bia kra ni ho o mka nyame asem papa bia o sa asafo no o ma nyame asem a friend se nyame asem ebi ni ho akwase ma fonti ebe se ye betra fie na ya bompa yo fie dia koi kwame empire wo se ban sa de ayira enje ntra fie man tra fie enti no o ka se mo nso akra ni nyina nhwe wo de wunim ana akọ mu but ukọ mu no nyame nkonkuru tu mu abekyo se enye bo sa voice bi mame wo de trust voice bi wase me ko ye na ye se de we su aha o owie no so wa di for dokro no so o de mi ana me ye di for be na dokro bayi di for dokro but sa ensori ni nyina no kuma kwame word o de be ma no obi be po word na ma kama but kwame enie ma ekoso no o ka sa ensori baro o munim bebre nim obu a ohu 1 2 atwe no o ma ho biu akwase ba fo na okay de hia me wasofo bi Ghana ha me pena sempa the preaching ya me da ti me so da ya no ho na me ko na asore so da ya na ne hunu na me no owo kuma se ya Kenya ase o preach correct na me ko ya me te wona me hwe din afi me te ya no so se ya wadum si obi wo ho 200,000 obi ankoto bi ota ujari wi na the spirit of homisa afa adeton ni bia san ba ha mewie ya no asan ka ya wo Yesu moja no eno so aye communion wine was Yesu moja oya yan koto bi ni akoto no so meto obi o na no pa me ba akom de menti restaurant bi woni fie wa na me kodi nkan adoko no afia pon se di for adoko no so wo ho mia na me ye ya nti wa wo ya bi akoto na me se aba adi for adoko no so aba na me ja man ko biem na da bia me bonachi no wate yo mate come adi for adoko no enti no imagine na hwe de ekoso bebrebe menka se akwankyere ni ho akwankyere ho but woye nipa da sani anyame abawo na nyame nkonkuru se ti mu a asafo de obekwa kowuram but nkonkuru be kyerɛ eba mu eniye na ekoso na be kyerɛ se na okai bible no be se we de bi nkonkuru be kyerɛ se masa won feel comfortable because nkonkuru no ma won tao onto asafo bebre metra Ghana ngidin but ne na sori dan kura agu kwame eme ya o so bi kura won to na so nda ma konfo eme ya pa sa asafo ni nyina de opa hwe wo nyina ebi abagidin o maye but later on
asɔre bakora baako nti bi afɔ mayira kɔ ne da ase enkoso shima baako kwame misima baako de mbisa akwasi ni okay da bi because business process examination kwame ne ona mibisa yanko mibisa sɛ bɛyifo no nso te asɔre efiri awurade mu konkonsani ni tamfo ni breni so owia hye ɛhye ne da pa no awia ya no te asɔre papa mu te sɔfo papa na ase ɛne me a me nso so 7 prediasa me ye me kronkron ye ne ye me do ne ye papa ye onya na me keka akwasi adan yes nka me de bi wada na aba kronkron no ma ndra safo no nya kronkron dawo akwasi nya sɔfo na ye ka no sɔfo na de me ye wo kronkron no ma kwa ma wo sɔfo na de me ni wa ko be to ma ntra sɔfo na wo num ju sɔfo di be ko bu nsɛm me dam kyerɛ sɛ nyame kronkron wo mu pa wo yɛ sa do o ma ntra sa sa ada na me mama no obeyi wo fra me o ma ntra ho nyɛ bɔne sɛ me 2 minutes sɛ wa ba me si wa me afɛ na me David one minute kwame de me bisa atiefo nyamumu ya bɛyifo konkonsani ni timefo onyini ni pa ho aza akromfo bi abamu mpanimfo bi ahemfo kwame ye o mote so popo na Yesu Kristo kra no ani bi na abati ye na wa ni eno de Yesu ye o to so abati o madu ai da ba ko be aso dem kro no ho o di sam ho akasi kwame mi bisa se sa ni pa ye o te so papa na ase ene me a o se so fu ni mom nyame o so fu ni mom akwaji adu ɛna me soma kopie na safo ne mo me kɔ asɔre ba me bata kenkan ɛna me doni pa na so kɔ asɔ dem a atia fam na dis ehye no dis kwame ɛna me kyerɛ sɛ woni yɛ na do kɔ heaven twɛ ne sɛ ne yɛ nyina na yɛde kɔ atemu mu anka sɛ osɔfo nkyerɛkyerɛ o se ba ko na so me da se boafo kwame na mbusa ne sɛ ese wakɔ asɔ dem ho no asɔ dem ho atia fam asane o se fe na obofo mic o de akɔnkyerɛ ba ɛne makum odwamakum na ntwi obi anfa mogya no bi ɛnyɛ son of cross no ma so obɛyɛ na sɛ wonyɛ kwame mame fa so obɛyɛ mame fa nyiwa no hwɛ o de ya hwɛ asɔfo no binom ba ne sɛ obi ho atɔ no ana obi aba asɔre dem bedi adanse a asɔfo nketewa no bi kura no te maame we na ba bia maame no ka kyerɛ sɛ papa obi a me yɛsɛ no me ho atɔ ebi okura na nka ho sɔfo no timeje papa na no ɔto ba o yɛsɛ ana yɛsɛ wonim ho hwe nipa na kasa nim sɛ sɔfo asɛm ho kan de nyɛ saa na mka so mo bi kaka but yɛ ka ya ma kwa na wadi microphone no kwa so mayira wayira enti sɛ wo mo na sɛ wo yɛ sɛ nyame kunkun anya nkyɛw sɛ asɔ na wo mu na huda ɛsɛ otrem o ba trem sɛ wo hu no sɛ de yakɔ so no wo fra wani de wo yɛ bia yɛ ofɛ hwɛ yɛ wasɔfo bebree ɔmo wɔ Ghana ase bɔne a yɛ mpɛsi yɛbɛka no Ghana nipa ne di bɔne paa ne church member nim sɛ akɔɛ ade a wɔyɛ ɛnyɛ opa akɔka church members ne nyinaa bɛbu yɛhwehwe manfo asɔre dɛm because ɔhu tɔfo no ho ade bi a woka adantia wɔde nneɛma bi awura no mu ama wo a woba mu no sɛ nyame anyɛ wadom wakoma no ɛsɔ a ɛsɔ mu deɛ ɔyɛ bi ɛyɛ ɔfɛ megya sɛde wasi kasa obi kasa no wano mepɛ sɛ mbisa wo sɛ sɛ kora wagya asɔre woda kɔ azie wagya asɔre meme kɔ azie ɔma bɔne kakakakuma mi sɛ yɛyɛ me kakis facebookfoɔ no ɔma motwa tv na ɔmna ɛka kyɛ me sɛ ɛnkɔsɔ nso brɛ m bi because me kasa wagye kan kwa me deɛ me nso meka Dabi what you 1 minute. Nti bof net also. Bof nti. Unya da kam down. Unkɔ to ko gyina da kam down. When you afford them as possible. Accused person me kasa. Na wo so victim wo anu ba tutu. Ami. Unkɔ to da. Me de make can say I believe in him konkron. Se obi am nyama konkron wo mu no. Ukɔ asɔre dem ho no mu a na se nya konkron nan kasa. Ebe mo feel within you won't feel comfortable with that. Chinchini de because waba because Jesus Christ aka semre be kwa wi a atradifo we beba any de beba but
Omaba and the Behudiacro. Usu, Ninia obey, and one cassa, sorry, but I also 2 on the mono, and I'm saying, Obi a cross or Bible, Caribbean, Fabi, Obi a phone. Bon samani friendly bidon, or friendly penny, or better than walking car Bible could be kind. She said, what talk around with you to the Bible and no Casa. Tia parking kaya, near Shia. Unkunkrunan Casa. O kai Bible na kama na kwa mehi ase no na de se aja tu so aja oh ma ko se ko bi dem ja onu aja tu so aja o wi ase am dem ja kebia katre ne so ma tra o wi ase am mi gira o kebiat agosi mi gira o agosi so na onyan hwi ase so hwi ase o se wa hwi ase o se de onu aja ha mi ta me ni kwa hwi ase da ma kama hwi ase da aso so fu kwa je dam de me kwa ya kebiat se nyama nkonkon hwi ase na be kama asem ja o ye bone kura na wusuro Oya bonia usuru obi ya ade na eho enkoyi a wankasa within you ube feel it nyama nkonkron sabe kwame onya na ni afio woni mate kwame even wo kai Bible kwa no akoma mu ya wo kai Bible no bo se nkonkron usu banya na te so usu papa na se no usu banya nkoso wanja tu sa wa wahia no basa fafuna ni dia father boto won kwa fafuna ni dia kwame me mabutu wona ade ofu jira ho me die me se heaven na ye kono kwame usuban wo nipa no usuban no ne ye ena de ko heaven enya osofo ni wabusua ofrim enya kura ofri so etimi bisa akwasi se wa waje atum so ahwe asi emusa akwasi mi so wafutu wo se roman father botoma kwame mi tufu se wo tie yan na wa waje atum so ahwe asi enu tie di communion se de bia no ahwe asi na ati asafo mu a omo be kasa acha ma be sasa but asafo no unguja mate because to di boni am Elijah opoku mi okoba de go me jozo odi fo na mpom ti sai de go ya keja de enkoso eni akwasi ba fo e kan no what change some di afuto be na adema Ewiase ma yetio na nyino Ewiase Mu Nsem so de go me da se de meka nyina ne se ansana obi ana nipa bi betu anamo akwa asori bi no e wo se nipa ni di nkan abo mpae because wa nyine ho amo mpae a hwese sofu yi na wo kwa amna ma communion enti se sofu no ho mpapa ntini mu a communion no de ma de be na odi wura mu ana yen hye ne so se se obi kura kaka na se nipa na odi ka na ko no se wanka ni yi a na accident si a mu a mutim nyina mudi agro asem beto okay na dia me pese me kana yenua no masofuo bi no mu a eno mu ne nam nuro so omo ne nam ba bi eni kwa se wo so mukọ ene se wanhwe yi a obekọ akwaji tumi no be yen senkyere ne be kai se Matthew ka asem bi o se eda no adifo ni bi be ka se Awurade yamfa odi anshenkom yamfa odi anyen senkyere ne Awurade be ka kire se firimi sokọ wa wo ye de entene entime de afutu amede ma ye nuanom asofo ne se ye hweye ni eni nyame achi eye se obedi nyame achi na abefa ahokyiremu dan se obekwa akwaji aduro ne be wi akire wani mbegu ase afa church members no ye hwe ne ma bi ye obetimi ba me na aso se na se me de me kọ na me de me ne ma ye yie ma me de me se nyame fie ne makọ beta de na akwaji ba u fie no kai se semfra Awurade a wo manyina mfi ne bi beba betenetene omumu anu nti na duru mre bi a obetimi kwaji ano nti wa obi ba fie ubohu na ne ba no wanye kromfo no a start e bokro no enti se sofo ni mfra Awurade dia uchu mu tan se odi agora wonso ba bi a wode wo kọ no ehwa na abekọ sanse Bible si ni fra ni kire ni fra ni kwan a wo mu nyina hwe amnam wo sofo ani afra wonso ani afra wan na ba kire obi kwan ana obi nso a oye sofo de enko se nko onim de na obi a wonim de nyame ho ma hye o ma no na akọ baabi entime de gon de mi tu nipa nyina afo ne se ansa bekọ baabi mpai bo no hwe honum yie enti na Ewiase Mu Nsem ba betena so a na ya kamfo adifo papa ma mo se enko baabi boni o ton because one hwe yi a baabi a bekọ no ebe wi akire no na ada ne huhumfi enipa bebrebe na omanya ba yi ahodo ni nyina afiri ba bi omukọ asọre ensuo bi omukọ gigi be no moye semna bi omukọ gigi be dware ye dago obeje di se na anu ma mi bi ba me na ase
maame no spiritual marriage a wanya nyina asɔfo bi na ma ni nyaaye sɔfo mu a ɔkɔ sɔfo no na sɔfo no yɛ nneɛma ma no ewi atire no obi a wɔda wɔn hu si obi ara ne da no ɔsɔfo ɔbɛda yɛ no ɔgye sɔfo no akwankyerɛ de baayɛ no na obi ne da ɛnɛ maame no wɔbubu gu fam enti me deɛ metu yɛ nuanom fo sɛ ansa na ɛbɛkɔ baabi no yɛhwɛ hɔ nom yie because voice yi a yɛabɔ yi ɛne maame kasa a wɔɔkɛn ɛpa akyerɛ sɛ ɛnipa ansa koraa de wo ho bɛwura baabi te sɛ asafo bi mu no bɔ ho mpa yɛ meda ase meso da ase pii odifoɔ Elijah Opoku ɛna ɔtie ne nka no enti monhyɛ no sɛ wiase ne kɔ na wieyɛ baabi wɔn da agu no so yie na daakyia nkɔma wankɔ ayira ba yɛka ne sɛ wobɛtie obi nso ɔsopa yɛ paa nanso adiifoɔ ne asɔfoɔ ahodoɔ agye nnu ɔga na ha mu nyina anim yɛnim mu papapapa mo aso nom sɛ anim mu na wanka ɛyɛ nka na ado ho ba na bɛnsa hyehye yɛnim mu nyinaa anim mu yɛnim mu papapapapapa yɛnim mu Ghana ha Kumasi yɛnim mu te munya hwɛ yie munya deɛ na aba no ɛte sɛ mu a mu deɛ bɛba asɛm sɛ mane tua no na ɔfa ma wɔ ka mu papapapapapa ama ka mu kai ne dwumadi a wodi ano no so wonka yɛnka da sɔfo bi Kumasi ɛne ɔba bi kɔ nkran sɛ ɔmo kɔyɛ program hotu a mokɔ da wakɔyɛ no atomɔ naa ɔba yi kɔka na wakɔbɔ paa ɔnim a sɛ ɔmo nkuku no ɔmo nkuku ɔba no na ɔmo to fam no na asɛm wɔ yi yɛnim mo yi a mɛyi nsɛm ba baako so ɔno nso so ɛne gabi kɔhyɛ no ɔkɔfa no sɛ na ɔba ne ne yɔnko no ayɛ la na ɔno kɔhyɛ mpaase sɔfo yi nso ɛfa ya wura no ho nyinaa na ɔmo sa ntare de no nsuom yɛ asɔfo asa check yɛnim mo papapapapa mo yɛ bɛ kansɛm yɛnim mo mfa mo ho mmra na mbɛte baako so ɔno nso ne girlfriend ɔkɔ a ɔte ne pum na ɔhyɛ hɔ dware ɔpaa mu Ewiase sɛ ɔba na gu n'anim ase ɔno nya problem to ɔbɛgu n'anim ase ɔbɛku ɔbaa no ɔde asɛm baa yɛ invite ne so mmra wɔbɛduru yɛ a ɛde asɛm ni nsɛm wei yɛka na gya sɔfo yi compensate ɔbaa no ɛkɔ ne baabi ɛne na ɔtwe mmiɛnsa na asɛm forɔ san baayɛ ɔsɔfo ebra na asɛm ba yɛfrɛ no sɛ ɔno ɔha ne nkran ya mesɛ wɔani 30 seconds na ɔduru hɔ no ɔduru agya wusu kɔsɛ busam no sɛ agya wusu ma asɛm sɛ de bɛsɛ Awurade meda ase anko adi bɔne ɛkyɛ kɔsɛ busam no agya wusu ma asɛm sɛ daabi sɛ yɛ Awurade meda ase nti mo nya hwɛ yɛnim papapapa yɛba sɛ sia no afei de ɛna asɛm no atoa so We are the sons, we are the friends, we are the fathers, we are the brothers, we are the husbands. We never stop happy, and the crown is head to all those that we love. All right, Abrante Mwakaba. Yeah. Kasa de no bi antu nka wate. Okay. Your friend say? Your friend James Akwasi. James Akwasi. Jude. What do you say? Pastor, I didn't feel 32 years. And feel you as a menu. Ori na ti wo nchen. So ka so ba fie ha. Ense me na be ka kire yen. Ti so bio. Kasa gma ko brani. Na me no sha. Me ba de betu mo ne mu se me yire so oda som daye. Osun daye. Osun daye di adan. Osun daye. Osun daye. Yenko. Na ote awo mfimfi. Ye. Ana bema 10 gram bi gina osu ompeja niti. Ti opeja niti no otu ti obo niti. Nti oka ya no adechi a obon amane no me de me fa ne se eye daye nti me ko afom se me kwa kwati koko ti me wo afom ti koko no ana me hu se odi konti ba e de ba me so wo afom ho ana me gina ho yire no ho na me fi ura nso be bo ame ne de ne ba afie ti ye de ne ba afie ye ja no mu so sa no akotam se kan odi ba be wo me na me fi ura yire no je se kan no free ni nsem ana mi fi ura share dia kon na enye anu wase sa na te dia obeboa me ama ye de na ba insira fam dia beda Ewiase Mu Nsem fo na omaboa ye mate me san ba so me ko yeso enu mu akwa ba min chunko
Joda. At the same, Mr. Microphone, that's a good injury on so crowd from the door. Because, woman. At the same, who couldn't Kazai? Now then, I burn one, I couldn't Tibanis again. My patcher, Bammy, a Timany swan, maybe some. I shall say, my patcher shall see a check. I banner shall say, a bayana. My son, I namete, or 150. Oh, Bezay. I'm a Dawson, play me, I'm a Dawson. Mucho Hushia. Bachai. And there we are, Medusa. Pacho meaning. Trust me to your head. And to me, 10 Bama back, who cast me in pejamity. And to me, pejamity, say, or did two on a bomb, or the poor man and me who is in a micro, and more no busam siade. And I'm saying, someone not Miss Sunday. A son die not met to 150 yama, Bama back, me too. And I did chin them it's in a yamia. They see a chilling in a man, any by more, so not or sister, the market cranny. Put the channel. My vachai. Turning a bow moon, what a crook. My vacha derby. The two is one on catch the war. No, I didn't see someone who do worry money, member basa. We know come a gongo, me focus proteins pay as a way, or your bonzam will be nose. Who now shock you because you buffalo? Because you buffalo didn't suck now shocking of ya. Let our child go for ye be. And I'll be a cosibuffo, was you what? I know when I shock you or not. There's a big bow move, you're not some kitwa. I don't come a gong my mergement. Coming in the face. Hey, Emma, not in Soccer Busa, Oko Malam Hoko, Comfort, or Dunsini, on some naughty washroom. Chinchini be a call was a home, ya dear free fear, the number pesca, no, the call of a band so still the Elcoso and Elcoso. Chadena, baby, are no partners anymore. To be a banajo. Come in a possible, Mutawana, a bar, and answer, will you be a neighbor? Manajo Yadawa, now I say, ye chat a bobby minute, no, your cross, until me bona number Busan said, Diana. Oh, yeah, no, or so or some dia, now a boa, Yachichino, no, and what that 1 year day, second year, dear suo, first your child minute. And the Obemulan say, Obishata defeater, no, I did not watch any baby now, was son, not the Huaban Hoso, near Vampire near that. Tebu also a bar, or sorry, or Solena said, Ebia Madana, Ebia. Mihuna or Solia, no, be upon appear. Over so there be a no me fakwa no so a obekwa go no dan wulam ba bi sa titina ni so a na wa be fie sunsun no ba no oni ne kasa ana ya udwane me fa ya mi nwane ya wo ye den ba ya na me bom paye sa me bom paye bi wo titina adina ba re mo atwe sika ne konti be ba no bom paye e boss ana me ji ana be de ya mpa boss a e dey kura ba ye say no me yire ne fomu a me bom pa ya man wo se me nya mu no nka asem nche ndi me ja no mu an wo de fa fie kwan a na me fie wura nso ba obo a me me yedi no ko fie a sa susu no nka sada e ha cho dabi o musa na hwe dabi ti wudi oni bu aba mpre be sai oh abavlebe ibi o twesikan kodigba na de bio sa no mana na ya o tafa ti e ba hu se ne bani o David we kura ba ya kura na kura ni susa na me ji akura ne se me de akura ne komo na ma wa ma no fo anum ti me de no koduru na on pese o be ji akura na me yes me yi no fo no de ama akura na o to she me no o mi ame ko na me fi ura be ji akura no sunsu no sa no o ko yi no fo ma akoda akwa agro woni so hadi ba konti ba ne sika o de twa o so na o ze is afa na u na sunsu no ko yi no fo ma akoda ye Umpankwa. Ana on sa sopre tine sane. Uhui. Me upa. Na ko inu fo. Ye agro woni so. Enti ankoso ba chi di ma odi fo Elijah. Emu nsem de obeka kire sesi a. Obeka emu nsem na kire sesi a. Ne wa hodo uhui. Ewo ire no ho no. Obeja ni nyina adi na yahudi akosie na de asidama nyankopon. Samre nko ye funeral. Why ye funeral kasamali Adam Funes Obasako mu wo mochre. Ati. Yetwa hono yanko Patrick Man. Aseye
Nini nkodi nkomo si madu na menusha ne ba ya to nkomo no so na musu na ni nkomo onya ma dem no di for larger nkomo ka odi for na go we ura honhum no kre abra ya bo akiri ma wo no me da se ura honhum no kre no bi aso da ya wote wo mfimfi premre na nka kire ben pampanshada mfimfi adi tu abontim no ura mu hunem ahodo ho studio ha ya akra honhum ne kasa me ti so kasa yes na yewura mu no na ye bema na abusuam me ba ni ato aso ukwa wade abusa Patrick man mo akwa ba ya nua na mpom ti sai onya metu ho na abo Oniado for Mema Kwaba Eba Great Alhaji Kumfa Heba Center. Alhamdulillah فرض على عبادي صيام شهر رمضان وأنزل القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. من يا أدوفو أماني بداوس أنا سي سكاسم أي بسا سي ياري وانانتيا أنيا يارسا The Great Alhaji Kumfa maba ama sɛ wohwɛ mi ɔhaw a ɛda wo so bia fam number na frɛ no ɛnyɛ yareɛ nyinaa ɛna yɛ anisoɔ yareɛ bi hɔ na yɛde kan asrɛ anaasɛ yɛde afa sunsum ɛna anya wo sikasɛm na ayɛ basa anaasɛ awoɔ ho na ayɛ den ama wo a sɛ wɔde 50 years koraa na wopɛ ba a ɛmfa ho fam number no bɛrima so a bɛrima ayɛ mmerɛ sɛ awu fam number na frɛ ɛmfa ho sɛ wo aburokyire anaasɛ wowɔ Ghana ha me number mmienu nyinaa wɔ WhatsApp wobɛtumi afrɛ wɔ WhatsApp no so sɛneɛ wohaw no tie biara no yɛbɛsɔ ano ama wo subscribe na share na follow Medasi. All you can do. Mamu nyina makwaba ba medima for herbal clinic. The nyankopon asese wayi doctor ba ko pe Ghana ha maye. Doctor time da. Yare bia yedu nyina wakọ hospitals ahodo a wanya wayaresa no. Wutu na isi medima for herbal clinic a nyankopon adum nti ho beto. Ha ye medima for herbal clinic. Dr. Tab Daso. Se obi yale na obedro clinic ha doctor man ebre tam kitwe bi doctor show no me ensa tam o doctor de be show na empa hu simampo entina na yarefo didin ama no se doctor tam daso me pa choji nipa waka ne nse agu ne buo pe na ontumi nwura me clinic ha enti me ka kire obi biara oyare se o mepiem Ghana hanging na mashe ya ba ko pe no de wo ebu akwa agogo na eye ma se wo be firi bebe wo aba tam da so clinic ha abeji waya research chain se ba kwa se wo bre ni wadaje wo bia bia wo hunye de ento misa wo asem de ma mema nyina se wo be manustra se ye de wo ana afon akate se pen drive no Dr. Tam da se 5 days wo be piemu a wo be ma no be sha se ye kesiye tintin tetrete na winya size ya wopa a wajai bema mfie dunie obema en solida eye 24 hours e besola ma watime no yire echia mi number ni 0244 774282 oyarfo wudima fo ni heya
mamu nyina makọ aba ba me di mafo herbal clinic da nyankopon asese wo Joseph Mensa masole fie ne the problem na ade ba one abusua omode ko nhira FM a mode ba ha ususu se nyame aye ti o pese o kam wasem kakra kire nkrofo the problem sa pa cho mi nua no me papa fie bosom wo ho nti bosom ne pese family e ma mi nua no bodam idini chinia na ni da so asa ti mi wa kra na mi sister friend mi say o tie nhira FM so fu bi wo nti membra na yen fa ne mbra am see you ampa me be hu mi nua na idini free no for buy ne de na mi ama ni da so asa mom se ne me nua na ye no wasesa ma ehunu mpo na etu anamo na e buy nhira FM no so yen twɛn na wo be buy nwumre ti nwumre na wo buy wo hwehwe mu ma ye no na wo se emponi enim se ye bosom no na eye nnuane sa ti da wo hwehwe mu ma ye no na wo se e papa fie bosom ampa so bosom ho na wo se o nyame be ti de ne ye ba ha Tuesday e ba Tuesday no ye ko duru ye no ni Wednesday amapa miti wa na oba sister mam tensity na me ko yi miti no me di tensity ni ma na me nua ko twitwa ne rasta ni nyina to ogu fede bibia ye normal papa no nyame fa no so aya ade kese na Ghana fo mama ye nhwe ni yi because baby e ko ne nam ya ambo aye ba ni me nua na eno ye ko nchire FM o hu me nua ko mu se wo ambo ni ho ato teacher say the hana say dam bosuma hani na no oba ya prophet Joseph Mensa me ma oni o ma ko wisu e ne sa de ni na edwane nti den na wo ka kire omo abi omo susu se honhom bi ha wo omo ana omo abrabo nko ye den na wo ka kire sa mi ya no ma honhom ha mo mo nko ba bi ya mo dimrika o na adepa bi wo fi ha mo mbra obehye mo ade so anyina afremu so mo mbra yo prophet Joseph Mensa ena ma amene ka no de bia tie fidie so ana yete TV so a yese how bi da so afabra nyese bia ye kan dwaye no aza problem we Nhira FM ne free ena me ye ho adwuma nti omo amohwe Nhira FM bia ne behu eye ni da Monday ni ombehu sampa adanse ama me di nyese odwa nanum Dabi nye ntro me de me community me nya sa de ni bi da na makobo pa be di adanse ama me na wo be di adanse na me papa na me di ni ye adwuma kesi na me di ni ye adwuma Prophet Joseph Mensa de bia me se kasa bitio wo se mo ba to me da ho na ma woro ho nyina de na me ato asene he na wa woro ho nyina na me ma wo do be ma nyina sabonten amu akọ ana wo pa be cho se wo ye pani na wo dum be gu asenti ne fa wo nika de e ma wo nhye ba nika nam de ma wo hye ofo no ade de me je de che na wo yere ba se o akata se ni ba yententia o se se o je ni trousers na nika de no nyane hye sa no busa me ba cha o pa be cho se me fa ma ne hye ka me ma ne de be ma nyina sabonten ma me da se o so pa ne chon tin o de ma so ni me gu ase na tamna o ba to me no kasa mitio o ba to me no o ba na me jahana ana sam da ho na wo da ho na wo ntoma kata ho me fa hama ka me be boat mo ana sa na o se na da ho na ata mitio kasa tamna ejosu me bacho mani ya no ya microphone ma no bacho o se na da ho tamna o ba to me dan ho no na ma fa jakete na agara sa na fa wo bro hu nyina won hye wo bo neka akre na ma tuma de kata ho ana mpa tuma no ba ma nyina jina so me jina so sei o ba ma nyina jina so sa me fa yiri mu odje sisi ya na wo se no kra na America no on ka de kro hwe yi na se o ye hwe mu wona be so ye mu je sisi ye se o anwo ho se o de ba be da o ka cha de se o ka cha se ka wale no ke ye ya ma wale da ko ma me ho se ya me bua na se amona se ko mo bode no bo o pa ma fa dwe se me mu je sisi senchiwa ni
wotumi mesra wo fie na wo haw bi a emfa ne se jama ye yisi ni bi emfa ne se ye yisi ni bi prophet Elijah momwa na nanimra no so hwe de oye nyina nso wa hu oba ini aba oba prophet Elijah mompa ya mana tumi ne nkoda na monka ntra ne se ye hia na ye beba yɛbɛfrɛ no no aba na yɛde n'akyiwade aka no na wafiri ababa esu no ade ne ho sesei wayɛ sɛn bibia no abisa no koraa wɔte wode kɔ Facebook live na hwɛ ababa no ne ba no kuta no no kura ne nyameɛ no akora nso usu abɔfra no mu hwee abɔfra woni mu hwee sabre prophet Elijah wadama hwɛ na tumi no enkoda na yɛntumi emisa ne nsɛm mienu pebi na mom me no kasai Angel Dominion International Church sofo Prophet Joseph Mensah na tena na mdiwadu sabre ko duwa no ma nukure ni nyame anim chief producer behwe na abofra no na misra nemom Angel Dominion International Church Prophet Joseph Mensah na tena na madu mesra ye ko duwa no ma Bible no nko benkunko nifa no kure bia wasem na abedadi eti sabre wo de na yesu sumu asem susumu awade ana wa ye ofre yade bi me yade aye ne se ento yade am waje atum dia mesra ye nyina ko Angel Dominion International Church Prophet amasina bebe ento oba ini aba hano no etisi ne so radisi behwe na behwe nyamia ushira ubi ntumi nnome no inimise usane ewa yeyim konfo ye bi si wada eba se ya ko Facebook live na kohwe eba se ya okasa ne ho a omfiu eba se ye o hwe se de otiwo sei sa okasa ne ho anya de obefiu konfo ye bi si wada onai se honhom na ha no etisi ne so sa se ya ema ichiremu abemu no atwese kan kontiba nyame adom ye ba chiremu odifo Elijah ze ne ho adweno se form to na se Ewiase Mu Nsem for ne bia ka odifo Elijah odifo me samu akwaba de go meje so yo ura honhom akoda de na hu ye ko honhom mu no de hu ye ne se abrantie o ware ni so ho ya wona obai eti hui na abrantie ni fie bosomo ho na bosom ni chiremu se sa tumi no se oware beeme enti oma kwan ema beeme entimi nware enti so oma kwan dia ene na chese wo beema na waba be fa sa oba we no obefa oba no no wode na dijuma enu nti na spirit ni sane ewo ne so no na yebusa beeme nso ma ne chiremu se eniema ye ko sunsun ye ko hu ye ni nyina ye no kre na achinie bia nim ampa nso ko so chiremu se eyo no ne papa ena na bosom no anase ne papa ne koje saade ne ba fie ho ya eba be si sabre nyina sa spirit ne eye adwuma nte bra yenso spirit ne confirm sa na yehu ne sa ye de nse gu ne so ne ye bompa ye no nyame tumi ese sane ema ne maami so nyame na madom so amana de ne ho na de mekura ye nwanwa wo mne se ebra de ne kodu asori fie onum na ye de nse gu ne so apɛ spirit ni sane ye no spirit ni de ni fremrika ede ni fredi de ni pie fra so dem onum kura de ni kodi ba bia na ni kwa so okodi bete bra ye tene ye nsa no spirit ni sa de ne ba back ene ye casti bibia edi free ne so ma na baba wo ya de ne ho amen ne de obonefo edi ni wura mu a na nka no won de osusu se saade no ebi kura nka ba be kuna ma be ma no no ntime ne ho no ene nyame adom oba na de ne ho ama be ma no so wa free sa tumidie ne sa empaninie na etete ni mu enti so obi tie ye ene de ya ana so obi tie ye ene anwumre a de me kan se de enua bai ene di kruba hanoma wonyame nam na ho oden so no wage wo mafiri mu no won susu se wo problem bi ana sa wo de ne sa su chen wei se wo de ne sa ti se wei de ye kan nyina se yesusu mu asem nko ade a
said you buy your Yamena Madomus Wadi woman. One so. Utu anamo na oba ya share won mu nyame nam ni tumi so ebejew ama won so ube free wo hawo ene amane a obonefo ede watum ni mu didago ubusa me a na sei na enjiremu no na se asem ya na ano odin ye pa ene ni so da ho eno na etwagu ni mu se woti konfo ye bi nche obonu kra wonte oso bonu kra wonte no anse wa sei ene nyame adum na nso atete no pa ese nyame ayade embusa wonu so ba wiase mu semso mfa sho dabi unu ti di ocho se bra wiase mu semso abo apa mfa cha ti se o sa kan yire mfa cha ti se o inu fo kra won to nche so dabi anti na jo kra ko ye kra onya yi mfa cha dabi ni na ye mogu bi kwa me gongo wenden e wa yim so se sire kakra ya na pressure na e wojro mi ni am sama kwa ba ye joda you see yeah mfa cha yeah e ma biu mfa cha dabi yeah na ko sorry mfa cha obi odi fo ilaja gini bia no so ni ho ton se pe na ko sorry fi ho maka ho mfa cha ya ko me kai maka sorry fi ho ye ba ya ko also mbesa ko odi fo na spirit ben on se ebra me diagnose ye no se spirit ni firo papa abusuam abranti papa abusuam na spirit ni kiremu se oye bosoma o papa no ene kwaje ende ne bae ampa ye diagnose ye ebusa abranti no na saade no wo hono ampa nti spirit ni se ono ware be ma no nti nyaade se obema be ma no kwan ama be ma na akofo ba afufuro bia nti so akofo ba we dia ene no ono abebo awura oba no na wose be ma no oh di sana neti nti odi wachiwa na chiware ne kan no na o ye ne dan de wo mne se tumi bi e ha nipa bi awo na chiwade nti ye wura honhum no nyame kireye ene ye de kan no ene ma na ye victory oil no enkunimde oil ni bi e ma na ko yusu ye e free honum no entinsi bi o nsane bi o de bi ema odi fo se nsane bi o fi so mo koye no e se oda na ho mi bi ani obi o ye fast dem nyankopon se obi wiase msem so sa ana obi cho se bra wiase msem so a na se ni ba kono onimde pa chance ni disunsum nsem ya sunsum nsem ya ni die ti zo biti bi ni zo be o sunsum nsem o disunsum nsem ani wo nyina ye pa what you say medase odi fo naja o numbers no medase ehia pa go me numbers ni nie prophet Elijah ye Fadi School Junction ene ye wo numbers no 055 055 00 733 95 055 00 733 95 055 00 733 95 and I said 0240 96 77 57 0240 96 77 57 they go the American say odi for Elijah problem be a daw so say ya de say sunsun mu asem say sika asem say adwuma asem ya wada bia na metena se hye ne so ya wada nyame ya adom akina me ntena se enti nyame ya adom amu amadi sa de sembe ba wakina nyina mo fa nse ya wada eda ya wada na metena se na ye Fadi School Junction ene metena se enti obi a momoden se udu Fadi School Junction pusime number na niema esisi wo wiase mu nsem so no eye onyame ene nam odifo Elijah so eye saa niema no numbers ni biem eye 055 00 733 95 055 00 733 95
and I said 0240 967757. They go me das. Odifo laja means me das pi enra opani Kofi bro baby train fidie so ne Porsche de boss so se ne stepfather I don't know na oshas ne da no di infie do me so di mo di infie du nsia na o ye akoda yi also okobe kaka no nya infie du papa infie no akonya kuna on ne tie papa isa do tem na da ko ni ne koda na so mo su ne fidie mo ko wura dem mo ni mo teo o mo yire no na o teo fidie so na ye se owura Kofi brobe se unyanti asia yenkone nsan ko dagu no so hunhum ampa ishia ne abrante ne yiri bae ana opani Kofi brobe enso ne yiri bae yenko am se ha fe de wajatum oni ba bia ko ni hwem bia ye wajatum pegupe di yenhye na onhwa akoda no ti dia kosie no nyame admo a ye wode besa no mo hia na tra se bu so ke no so dia kosie no so nya dia ba ko bia ko nhwem bia wajatum pegupe wajatum asem no etu nkochire bi etwire wagye atum pekope tidam nyina se bom ne chamfi na onkro beka samre mo ya dia pa dodo na akoda ne zo ye na se sumo so se nipa o how ti asida koma aye konkosa group of Facebook yakobo jidam nyina me se prefect india utumutan ye beyi ti mo ankasa me ne akwasi bu afo ne nkoso egu so aye dago no so na de se fata ne dia ma no konkosa group no Facebook na fe pim sign TV yakobo njama obo asise dum junction YouTube fo nyina yakobo njama na afi abejafo enkoso ne mansambo fo kwasi bu afo tani trust di fo so be shine na fe producer naje of mensa sikapatos mienu na fe paudi yakobo nyina se sakraman ewo abuo yemu numa prebuo ni oba kai se uni obi a odi uti kodo tian konsidia mompa na yanko enso yakram nyina das ramich Creativity only pays in a civilized society. Das Ramich.